Enya womo enya womo omo bi aborofo obakosem pa na emom kwan ya omefa so a metuma publish abakosem na mawiase nyina ehunu na problem ene ahemfo ni binom so envi Asante eka wonko na sebi Asante ani maguase eka wonko na sebi o Asante ko yeda ya ne yansore sa na mo pe ezo de me ka se me se he susu abususu ma wo ma wo nua no sa susu ya na be sa abususu ma wo angasa because Asante ya ton ye ho awie o enye ne ne be ton ye akwasi buro ni fitaa ni mu se Asantefo yenye easy sa yenye yenye sumo yenko tie ye nana baako de nsem bi atudwa an oka nsem kakra fa kotokohene ho emena kotokohene ye frɛ no wo Beckham Palace no an eye Kinshasa emera din di ade no oka asem na yenko tie ne kakra bi mra woni nsem atudwa yenko tie kakra mra na sie emu nsem a oka aye ye komra sesia tia mampanyimfo no prime ministers presidents ne ahemfo na koyi ne nyina efiada ade beche memenda ma odi sa adwuma no na emom santehene de ya wada no opese won ne hia na omudin kita ho enti na ene mfonu a ewiase fa na nyina nye Ghana ha o bise de ba dudu no aye British press no media no pictures telegraph mail Sunday Mirror ni nyina nyinara adachi ya wada de santehene ene Kinshasa dia ohia kasa omoka Kinshasa waka ne se ohia otumfo yishira so danase so ba be hye animonyam kese pa on no nso akonya watena so achomira fe na meba mehia wakwa nkyere ti sankomo no a na tumi se ohia na omudi enti me wo ayibu wa se me se munni bia mail enso mo twere fa me abro kire die no bo ni fita enso mo twere fa wi amede be ma ba ko na mu ya no so ma distribute omo se emra santehene oba ya obechia Kinshasa no omo se Kinshasa ne express ekosoro amana ho keka no omtumi se ekosoro enyamna me kan o me de be ma mo amu redi a bo hu no ena wonu abro ni fita se chinie no esi ne so no ama ye hu se ye wo senior bi wo baabi omo na kan o ni nyina wo me de mama mo ye media for mo de mo scrutinize mo nyina ma hu no enye no nkonhwe alata mo hwa se mo alata ni no so de na kan no a se le ye o nyina ensa omo se Nigeria de ahemfo akese wo ho ena ombusa na yetie se na ye de kokotu fom ekado ni echia enim sahe ahemfo akese egbe afere koduro ne se eduru ewiase nyina se e pa ahemfo akese a Nigeria ni ohene ba akokora ni ho a ehunu se ohenkese se Africa nyina ohene wo ase ene santehene yewura santehene nkoane ohene pa wo ase enti otumfo sedutumi si onye sumo sa wa Africa hawo the whole Ghana ewiase ye to nsa frɛ empanimfo di 2022 president omukọ edem gubas ma hu amu tatam na na kufu anu na sia ye netra basim papa te ba bi o tem ko hu no pru no sim bebo a enso kotoko hene epie wo ba yes ohempon ene ayi ntia wo ba no nyame kese na wo ba no otumfo watumi ten wo bibia wo Ghana ha se mo de mo se mo ntia sia wo na so wo ye ohene wo so wo ye parliament chief wo ye wan chief kana ye de wo so wo ye king Asante Kingdom. Now, President Krakas was say, "Who only one say or two for request said your own farm." That's what kind of transit in a moment. Power. I didn't know me say, Sagana, ko I am for Copegosia. Mufro two for so uncle. Now him for no more kasa, quaya says, one from Mumquaje, Emma Ghana. Namu here, Cotocohene. Namu here, two for so two for the Indian non quaje. And mamma, which is a paparuku, more respect me pa. More respect penny. You matter what? You be a untimi otum for your peda. What ye can or ye yen or ye Asante King or ye Asante King. Yes, so yen yatigan and ma Santo for yen yamagan and ma benyam. Nengamogana anymore. Bibusa, Ogana anymore. Obia utu kwa britimem. Bibia no kase who free Asante Kingdom. Obia respect the go so free the royal family. How so free the royal family? Okwa okaso free Ghana. Ghana, obuka Ghana, Asante Kingdom. Yeah, onka Nkran Kingdom. Onka Ebono Kingdom. Onka Anwanamai Kingdom. Onka Infante Kingdom. Obeka den Asante Kingdom. Sani azane me yes
ɛyɛ powerful. Asante for here, mom fe ni agro. App yi so, YouTube, Facebook, TikTok. Mo ankasa bɛɛ yi ni. Mo sɛ munya mo ho gyina. Wo fa hapɛ asante for. Wo fa hapɛ. De onwum bi mo sɛ de. Yeah, kwa hene. Otumfo. Wama asantefo yɛ ni mu ate no kro nyame anim sɛ manyɛ santini kura nka me kura mente ase o hwɛ mama kyɛ sɛ wama asante wo nam ho no yɛ santini kura na wafiri wo da no wada woni sɛ woyɛ santini a wo so da papa woyɛ santini a wo so da na ntwe mpamo woyɛ santini a wo da na ntwe mpamo wo so da na ntwe mpamo nsuo ni wachi ba wo nyɛ santini a bido nyame na ntwe timirika di wachi na wo to nsuo Asante obi ka o Asante obi kyerɛ the most powerful tribe of wiase ɛne yɛne asantefoɔ yɛn I will say yɛn because we are part of them because yɛhene yɛ great Asante Kingdom yɛ great ɔhene bia ni Ghana ha o yɛ ɔbɛ sɔre ya na masa ɔyɛ dɛmɛ sɛ ɔhene bia ni Ghana ha woyɛ pusa kɛntɛn ma wonto Asante da yɛnwe yɛ ho yɛ kyerɛ hyialegefo abusua kokoti fa so